Fransa baba ko na kase no ba bedi ne ba free asante a etiase na Fransa timi nya asante
alaikum. Preko enim sabe odwampopo bi esi kroni mu a wase wadore sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabmo nim hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye yie bi tontonte ye no nsa na ye fa nyansapo Abone ntakra na mane yakese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa Mada woro mountuma ye fe ni din de sayin ni din do Obama akola wa no so pese otimu osuma ense bratam the family ne honhon hia na America sa Sabe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twere ni mu twa nyame